mansino emu apoyamantam asem na mane ya bekensa ene se Akyem Oda aban ayaresabia government hospital ya chese wo honom no ene wo hawa ba papa ama doctor fo ehihye anakom de egu apronso se efire na ko ene nurse fo wamo ebehwe ma chese obi yade na ehumenya se ye no pressure na chese o matimi ai surgery na wan kama na eja wafa ne ho na wakofie akoto na ya hweso no ene doctor fo se wamo ye surgery na enye yie anese fo nso saa se nyade se doctors betimi ayo enaja oni akase ekopie mu oho bisa se edi asem na ba ya doctor fo na wo mo were aho mo ho ana sempo no die na asie ya nti wo mu ntimi nkonko yesa operation yi emfa ma ayarefo a wo mu gu ono mo na nom so enye se bi a doctors ebu afu ko strike anasa doctors se mu ni akade na emo no unim se ansa na doctor ni ebeba be operation no esi etimi nya oxygen bi edisi nche na obu okrompa esi etimi disi ni so se de be ya ne homye no ebetimi support na ma bibia etimi akoso na cylinder na etimi bua ma oxygen etimi adwuma yie no amane ya be ko nua kase nsa ne se asai awa Akyem Oda government hospital etise ya asai nti enne nipa hudo bebre ya chesa doctor fo ahye omo se momre ne anya operation fama mo no wo mo se wo mo ntimi nye na de yeye na chesede ababesi wonom a abusuafo a womde ayarefo akọ nyina womo awira ho ye ho papa na assembly member edema Akyem Oda eye wonumonyamfo small na bo papa yawa mo a na woni ya twetwe nkomo no se hwe wo de wo Facebook ne so a ye kwesi akwa Akyem Oda he ye we die enye hospital nso da nkomo penti ne kamo na di asem ni ezega kure ni ho baako sei baako sei kure ni na we di assembly member nkasa o small na bo no na Akyem Oda empatemo no na hwe so sa assembly member na we so no ani busuani nso na nke na esi ye no operation ya chesa amaso na ni buafu ne ho pa ano ne twetwe nkomo a wo kira bibira ho ya chesa simu Akyem Oda pa but your friend me honorable papa ya amwa me assembly member wo asini electoral area wo Oda Oda say na me bra ho kakra if say me ba Oda hospital no pay me nya enti e bi say obi ewu da ba bi na say me kofa me police for kofa body no na e de be share mortuary bi gina hormo emergency a me hwete ma me bia sebsebio say fibroid no wanya na say mo ye no operation adan na busa for no san de say oxygen ni hospital into operation no omutimi nye bisa ma me no say ampa nti na ma obeda ho say san yi no na de no kwakozita ma benya oxygen in fact ama me were ho papa and Onua FM 95.1 me betu na ma ko bi ampa say oxygen ni e bi gu ho na bi nko me ko no 1 bottle of oxygen kra no anyhow but my try say me ko administrate and ho personally but my ko say onuzu ni ho o ma say me hu mu bi say mo say akochin na me hu so bi ni Onua FM 95.1 ati de bra Facebook no so na behwe tian na si onum na hwe na chipa ho awia emde be chese ade na nyese bi anya adwuma be se nra ne ne ta san chipa papa assembly man no kra wan ko ho kra nka no nim de ekoso wo ho some remember ya Oda hospital she wase wo so de asem asi answer wo kwa hwe se de na ekoso wo hu asem aba na no na wagina so de atumpanyfo anim se we de emfata kura na de anim guase na de aka Akyem Oda mpo etu we de osere pa wo de anim guase na de abroad aman no eto nchen a esanso ema enipa bia ke betimi ayo mo operation mo ho ato mo afo mo ho akofia akoto mo dwumadie so no wonom nso kwakura enkwa ade se de desa na yemu we de omo sere pa sa ban no wonhwe na artist wonye hu bibi na penfo emrabu 95.1 we de mesro mo emergency na nkopimo kyan de mesem penifo bebie penifo wo bia mesro madaroma Oda hospital no omo ani nko enne ya so matumi de oxygen because nipa bibire wo say operation ma ye me am check sisi a che say oxygen ni wonti doctors ni ntimi nye operations no enti nipa gu ho bibire say operation make say so matumi atum penifo ba behwa sisi a make say operation cylinder ayinti oxygen ti yentimi nye bi block wo ha ba kono mema ne man so kra ne da so dadan dan bi susi wo we de mesre Oda mfo penifo mesre me maame no me nananom
mesrɛ mo adawroma kotokuma mesrɛ mo adawroma yesu dwane to am nkwala de yesrɛ mo mmɔden bɛhwɛ ɔdan hospital na ho ɛyɛ ya ahomete so obi ya lesisi na mese wodo ne kɔwa oxygen de besi ne so mese munya bi emfa ma no na wie na me mo kase yei eti arohu assembly member honorable papa yawa mo a ana teso chieche mu a ohwe se de nani afa kyere no ho pa ehu abeg na we de esre pa se achimodam na shebedwani onimunyamfo kwasi akwa we de se hospital mu adwuma na ya na de akodi MP we de we de nyanyanyanya amafo kra ati on besere kra we de bigentam na fa bigu ka mu na won mu fa nkosisi a kina ye ba bebisa so de aba mfa ma ya be ha adwene pa we de esre onimunyamfo Alexander kwasi akwa fa bi content cause the hospital mu adwuma na aye kanya de foforo mpu Yehoa